Mumbisa or sophomore say, Ajimai, them born in wire. You have to confess. Because Obani with Obabia Kocha, a winner, near what show in room say what the petrol goes on show. Obani with why? You ever said Obani half human, half spirit. As for the beginning, for people to and the world to know that there's something goes wrong in this church with the pastor, and she has a covenant with the pastor, and the pastor has failed her. So, to be them a criminal, but spiritual, more spiritual side, that's the dark side. Empenifo say ye da sorry na say yanti asem foforo ayechina enra o my Ghana e koda sorry asem wanwa ye te ye na afi Ghana obia abonyanya na ye nyina ye hu ahudwire na busia ni nyina ene se Alpha Hour aye Pastor Elvis Ajimai na sorry dem ena ababa wa bia rebusia akwakorura ho anya okobom paye wo mani bom ho so na watwaja e de ato sorry dem ma wo de petrol ene gogu abusia wo de ebia na wunya video ni bi hwe ya hwe video na eba mensaka Prophet Dr. Abednego ha eba bedi hu nkomo petrol ye bienya mi fia ma nipa be bompa ye nya fa hodie obi nso so be shedan look at that affairs, look at that. So please, if you come there today, it may not be open tomorrow, but one thing is it won't stop us. Devil hear me. It won't stop us. We will fix the place, and prayer will still go. It won't stop us. It won't stop us. How many times have we not heard people say they heard something and they rushed to the auditorium to come and pray? And one upon some so last year it was Obi who powder. We stopped people from going near the auditorium and we prayed the power of God into the auditorium so that the altar will be sanctified. And no man be motivated. Obi to me tambo so my dear not they wanted to defile the altar, so God will not work. So we had to set measures in place to make sure that nobody touches the altar, but you can stand around the altar. Affairs will be no muntiase, umuba, no mubofu, but umanya because there is a power at work, and we need to sanctify and make it holy. Oh yes. Also, affair the don't say a dynamic possession, a dynamic possession, a dynamic. Or tear so my office side yes, that is obi share my office why you into the office say one exit to call Benny around that area and therefore if the security and the management of the place in your fast with fire extinguishers and all that, how do you stop petrol fire with water? Come to me. And these are all signs of demons feeding on human minds, making them hate people that are loving them. Making them hate people. Me bonny am I me say. Say me sorry Kenya me asem. Ade na abu ofu me. My ye wo day. Me bonny am I me say. Ye Kenya me asem mani pasachra. Senka me betena na me di Daniel agudi anka obu ofu me. Nipa giant pena twienti na obu ofu me sa. Bonny a nipa ye o madu so they won't allow abusia me da se onya abrani adaje na de hwe video yi e ma me ye ba be di ho nkomo na mekwa koma doctor akwa aba na me sra wo se eye mystery tv e na wani gusu a wo hwe mesra se bumia subscribe button no so de ache me e ya na wa kai se wo de bell no be kan wo se na be na upload ni tumpe wo ne first person ya wo se be di kan ka me se wo bre no ka me ho na emodi fu akwa aba na fe ye ni nkomo daddy mu akwa aba ye na mo ho to say nyame adumo daddy na wo se yo o se ye ni muso yes bisa mona mukwazo yo brother bibi efin so de eye boko na video ya yekohwe ye ya eye Alpha Hour sorry dem na asem wanwan yi si ye se wo ba
akɔwura hɔ anya sɛ wɔkɔ akɔbɔ mpaeɛ na ewi akyire no wɔtumi spray petrol na wɔatwa gya tom maame ni kan bi sɛ dade wohu video no wayɛ nyame nipa yi sɛn na wogye video no fae yo sabiri yɛbɛda awurade ase ato nsa frɛ agya nyankopɔn ɔsoro yɛ asase awurade nya sotofo our father which art in heaven Lord be thy name thy kingdom come nyankopɔn nhyira nkasa for awurade sabiri mu a motetie wɔn mo etie yɛn wɔ YouTube ananyɛ sa ɛde baabi a motie bia yɛkɔ break kakra yɛkɔtwe awurade anim na yɛtoto nneɛma na yɛhwɛ nneɛma na sabiri awurade ama kwan sɛ yɛnsa mmra nti yɛma mo nyinaa afehyapa nso MPP so yɛma obi atire nkwa sɛ wɔkɔto aba no na asomdwe aba yo na nsɛm bi wɔ hɔ sɛ woma kwan a na akyi no woabisa kakra bi wate aseɛ sɛ nneɛma bi a na yɛhu MPP abato no wate aseɛ ɛne nneɛma bi ɛkɔ no ɛsɛ yɛma wo na womfa nto na wonte sɛ awurade ada nta kasa wate ase te kae na wobɛdi wo nkɔmmɔ amen daddy yo agyapa yɛda ase ɛm sɛ wobisa sɛ wosɛ firi Elvis Pastor Elvis Agyemang ɛyɛ Alpha Hour sɔfo wɔ so wayɛ dɛ asɛm wanwa na esi wɔ n'asɔre dɛm hɔ sɛ wɔ baabesia abɔru asɔre dɛm hɔ akɔtwa gya to yo yɛma ɔsɔfo no tiri nkwa ɛna ɛwɔ nyinaa agya ɔsɛ Alpha Hour Agyemang Elvis Agyemang Father we thank mommisa ɔsɔfo no sɛ Agyemang dɛn bɔne ne wayɛ you have to confess because ɔbaa ne bu afu ɔbaa bi akɔtwa ayiwe no nea wɔhyɛ no ehu sɛ wɔde petrol egu so ɔhyɛ ɔbaa ne bu afu why yɛbɛhwɛ no ɔbaa ne mu no half human half spirit ɔbaa no ɔkɔyɛ saa ɔyɛ half human half spirit gyesɛ wɔnyɛ nipa kan deebi ɛna ɔkyɛ sɛ wei yɛ comedies nea ɛba wɔ kwan so no ɛsɛn wei na sɛ Elvis Agyemang Alpha Hour wayɛ bɔne bi wɔn starting ka she will expose him totally. Ọbaa no na ɛkyerɛ sɛ ɔbɛ expose no ɔsɔfo no ɔnyɛ sɔfo. Odifo ɔnyɛ sɔfo sɛ woka sɛ ɔnyɛ sɔfo a Ghanafoɔ na etiefo ɛhwɛ wɔn nyi wo ntum sɛ ɔnyɛ sɔfo. Saa wɔn si because menyɛ wɔm na wɔnyɛ me. Okay. Amen. Ɛna mmerɛ obi frɛ ne nyame na obi nni hɔ. But onyame nim biribiara. Okay. Amen. Ɔbaa no ɛyɛ abufu ɛna wɔ failing ɔsɔfo na failing. Okay. Ɛnti ahye no. Na anya bia ɔwɔ mpra no bebree ana. Ɔsɔfo no. Ɛyɛ Pastor Elvis. Because me ɛnyɛ ne yere. Na ɛnyɛ ne yere a ɛyɛ dɛn na ɔne ne wɔkɔ nakraba. Akɔyɛ sɛ yɛ asapɔ ne tiwa. Matɔdɔmu ɔne ɔdɔ tentan. Amen. Na wobɛshow no deɛ sɛ ɔno nso bɛshow. That is a meeting. You can see ya. Obana or Koya Sadi. Yo. Onim Pastor Elvis. Oh, so Nina Nekoneba. So a member was on. Oh, okay. Yo, son, maybe Nimuno. And to Obana, as I say, no, say, no spirit in America. In America, idea when no so Elvis, you know, or the so it's not Christ. Odi for my emra Nina is not Christ. So send your workers across the can say, Obi friend in Yamino. Na will be nyina ho. Very good. Enti abra wo frɛ wo de na Pastor Elvis nyina ho. It's a pepper. Pastor Elvis friend de na wo so nyina ho. No kware. Enti wo nyina so ne sɛn de enti na wo ka sɛ Pastor Elvis emfri nyame fi sɛ wo mfri nyame a Alpha we wo hya ase hu sɛ ne wo hya ase enne ye hu sɛ ne Alpha wa no atre akwakodu ti no wo mfri nyame ne ne sɛn. Yo wo se bibia wa hya ase wa wie. Okay. To oba ni so be ma ne to ade. Obi abehu. Sophia Rade a menka se obi abehu. Was for quite a long time na maybe Queen of the Coast ebebo mamane ana spirit o use abeka na nkrofo e de achinje am say ja wan kasa openye ho asase so se ne to so ana ma ne ma ana mema ne mema ana nkrofo wo aso no wo mo compare bo wo mo wo ehu deep secrets of what the Agyemang use
bebree ho so otumi ka wosoro Okay. adansi ni bebree no foreign phone na wo jibiribi di ba ha no Ghana ha bebree nje ne oyɛ ni wɔm kɔhwɛ wɔkɔhwɛ adeɛ Mm. nti ɔbaayewa no so kɔwura mu Okay. ɛna ɔsɛ sɛ wahu wate Mm. ɛna ɛyɛ sɛ yɛakɔ covenant wotie Me too. wɔyɛ covenant na wɔafɛle na ɔno so bɛdisgrace o ɔbɛpa ho ntoma nti ɔbaa no de yaw de abufuo na honhom ahyɛ ne ma asɛ wokora no adeɛ a ɔyɛ sɛ ɔmfiri nyame ɛnyɛ onyankopɔn no adeɛ na wobɛbu me kwasɛ da mmɛkyerɛ wo Odifoɔ sɛ woka sɛ wɔn akɔ covenant a bibi sɛ covenant bɛn na wɔn akɔ. yo agya yɛda ase ɔbaa no sɛ ɛdu so a yɛbɛte Okay. nti ɔbaa no nkasa bɛbɛka neɛ ɛkɔ so nyinaa ɛna ɔbɛsa ahye wo kora sensɛ neɛ ɔbɛbɛyɛ no no ɛsɛ wei a beginning of sorrow Ɛyɛ sɛ wɔbɛsan aba back. beginning of destruction beginning of exposing alpha hour Odifoɔ yɛ 30th December 2025. Mhm. Alpha hour ɛyɛ convocation ɛwɔ stadium. yo Ɛnneɛ wɔbɔ stadium ma. mhm. Nti act yi esi yɛn nnura ɛwɔ n'asɔre dɛm hɔ saa na Ghanafoɔ bi ɛrekyerɛ sɛ sɛnea alpha hour baayɛ na nyame de ne etu mmirika gidigidi no adeɛ betumi ayɛ sɛ ɛyɛ asɔfoɔ bi ɛna akɔ apam abo ababaawa ne paa sɛ wɔn sɔre mfɛntia alpha hour wɔne wɔn yɛ adwene. oh wɔbɛtumi abɔ no saa wɔbɛtumi aka no saa na nea yɛnim ne yɛhu ne yɛdi ho adanseɛ Okay. the spirit ɔmo kuta nyame mi bagye wate ase Mm. ɛna wei no deɛ ɔbaa nankasa na ɔgu so yɛ n'adeɛ nti sɛ obi sɛ ɔsɔfo bi a ɛyɛ imagination but nea esi a wapagya gum a ɔhye no nankasa sɛ ɔnkasa sɛ na ogu so ka ɔnkasa edu so a nea nti ɔyɛ saa no ɔbɛpa ho ntoma ma obi ehu Okay. obi abɛhu obi abɛte na obi abɛhu ɔsɔfo ko ɔyɛ Mm. sɔyɛ ɔsɔfo sɔyɛ dɛn Mm. edu so a obi abɛhu na wɔn bi sɛ so ɛyɛ ampa Okay. amen Amen. ɛnti wansɔre kɛkɛ sɛ ne ti mu nkaw na ɔbɔ dam na wakɔfa peter sɛ ɔhyɛ wasɔre dan Mm. onyame fie Mm. amen Amen. a ɔyɛ half spirit half Mm. human Mm. na brɛbrɛ amba a amane amba Mm. magye ogyeɛ Me too, Daddy. sɛ brɛbrɛ amba a amane amba Mm. ɛso no sɛ wosew yɔnko a ɔtan ho Okay. nanso ade a wɔde twe dɔm ne wɔde twe dɔm wo a wokɔma sika wɔ hɔ bia wo a wokɔbɛ kɔ hɔ bia wo a wokɔyɛ biribia you are selling your soul to the devil Mm. nti wɔn a wɔkɔ hɔ ayɛ ma no nyinaa wɔnkɔtɔn wɔn kra because wobɔ afɔre na tumi bi na wobɔ ma no wobɔ mpaeɛ a wohyɛ tumi bi ase wokɔ hɔ a wokɔ tumi bi nkyɛn ɛnti saa tumi no a spirit no ɛcontrol no ɛna sesei no ɔbaa no nso deɛ ɔkuta kora biara na mode yɛ asɔre Daddy, near walking. That is a watcher say, would that sujina would also say alpha hour won't free yami. this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. For quite a long time, it's not from Christ. You see, people will come and testify and know and witness all that is going on. Okay. And this is the beginning. That is say, won't free yamia. Bible say, a reto yamiho. Ain't say, won't free yamia. Ababa one shin, a walk share, sorry, dino, and no. A best stop on say won't free yammy, be manager, Jumani ye, and as I won't free yamin son of Baba way ya. She send your share, they say, Osha Patrick, Kitanas and would good them wa. Anka ebeye kese akyɛnse na yɛyi nanso ntam so na ɔmo hu yɛ ɔmo tumi kyɛn nti obi a wɔmfiri nyame ɛyɛ dɛn na Ghanafoɔ sɛ wei na yɛ divine intervention bi na nyame bɛɛ mu ma ɔmo tumi kyɛn na asɔredan ne ntumi ahye. Amen. Amen. Everybody, Yankobɔ yɛ was. What you say? Say na abayewa ne gu so ka sɛ wɔn gu so yɛ all possible sɛ wɔn bɛbreki ne sɛ ɔmma bio ɔnsa expose ɔnsa mmɛte wɔn to but ɛnyɛ adwuma because ɔno kora ɛde stronger than them. Ɛna polisifoɔ akyi no obi a ɔyɛ The strong na polisifoɔ akyi no. police akyi no deɛ ɛno da saa arrest no na ayi yɛmfa sɛ nkurɔfoɔ bebree sɛ wɔn akyɛ wɔn nso so wɔ gya hɔ O nti ɔmo bɛgya no. na wɔn na wɔbɛtuma yɛn dɛ. Odifoɔ yɛ criminal act o. A physical criminal act, but spiritually there is legal to do it. Someone who need to any. Wakɔ de gya koto obi dɛm a ɛyɛ criminal.
But spiritual, more spiritual side, that's the dark side, the secret side, Okay. the reason of the phenomenon, Okay. the source and the cause of that phenomenon. Mm. So go for crazy, Petro, so go show. What you say? And to say the secret is belongs to God, but what has been revealed unto you is for you and your children to do it. Obi ka sɛ baby alpha hour dɔm a wanya ne sɛ ne baby a wadu ye bia de wonni saa dɔm no nti na wo gyina so aka sɛ wo mfi Onyame nyame nhyira wo. Yesu obetwe dom. Ose many akọ be fi wa twose. Obonsam no pray dom. okay So mega churches are sorry akese a wo ni ani a wo kuta evil spirit and other powers. One ne wo pray dom. Amen. amen I know say Sebio o say who has bewitched you for not obeying the truth. Why na say wo atu eduro aye o joka tro wo mu de bibi aye o enti wo ka no kware kra o ye de untie okay baby akọ e ho nye o na obekọ a na just bibi ye de eye nipa okay amen. amen So wherever you are now vote you now I come Jesus say ababa wa ne ko so my jaw daddy wo kɔ de na okay yo so ba be expose so ba be dwante erade ama no kwan so me yenni honam mu nkomo yɛmfiri sunsum nneɛma honam mu na memisa sɛ Yo. ɛdeɛn ɛna ɛbɛtumi a provoke aside sɛ wo se ababaawa no wɔmfiri nyame ne ɛdeɛn paa na ɛbɛtumi a provoke a obi bɛtumi ayɛ saa act wɔ de ɛte nyame na unyo obehwe o se duabo ani ngira so enye adwuma okay amen amen se duabo ani ngira so enye adwuma dia ai den dem poti no bi bodua na me koko ayira o me bokiti ayira o me we ayira o kutu na ayira na on fire what trouble you eyo house yes paa fase ana prada yes entino den na ka obi afini fie ton wo bi so on ma soro on man paibo oba mpaibo ane na nipa dom ni na obi ansore so nkoye na onu kwado so so then na man koye what styles her to take petrol and away to burn as for the beginning for people to and the world to know that there's something goes wrong in this church okay with the pastor and she has a covenant with the pastor and the pastor has failed her. ɛnyɛ na ɛyɛ covenant bɛn a Oh, I know that wo person who na ye de. sɛ daddy sɛ ne ɛbɛyɛ a ɛtiefo a ɛtie nso bɛnya ho te asɛ sɛ okay ɛne adeɛ wei nti na ɛma ne course Yo, until apartment neighbor that the room ban odobro ni nte. oh okay The apartment neighbors you Nancy offering yeah support anything want them. Now won't to enter besi ne. We twa ba ko asama. Daddy alpha hour every say papa yi wo ba ye ya wo ba limelight a ye hu ni yente ne ho asem bone asofo a Ghana ha ye de ema target wo mu no alpha hour enye sofo a ye de oba bia atag ne se ne side chick ni mpena ni anase obi ama abonten beka se alpha hour abonapo obi ama abonten beka bibiboni bia famfa alpha hour ho enti Ghana for say your man dream no na kakra ne wo ken so mbagi wadi unyina so ne dey Amen. amen Onyame nhyira. Ghana for meme ka ho bia na. odi for say we Ghana ni ana onye Ghana ni Na meme ni ani. okay Meni aso. okay Enti ifu na ka say won tag ne. Me so me bisa nka se me nka. Me ye Ghana na me nye Ghana. oye Ghana ni Ena me ye sofo dwuma ni bia na me ye. oye Me ye sunsun dwuma na me ye. oye Me man kasa me spiritual man. Enti o se Ghana for enhu ya. Na o person meme ka ho bi. O person o che se meme hu. okay na say wo Ye nim. Enti bi ka say ye nim a. Nemo nkrofo ho a won so nyame nipa wo asase so wo Ghana ha. Won so nim sa osofo onye papa. Osofo enye se, osofo enye se. Osofo bi obe praise alpha hour bia is of the same. Best of the same fellows fight together. It's nothing before the next one point. As you say kawabi no now praise alpha hour. Do you know what kind of spirit the person is? enye osne wo yonko a wotan wo Ghana ha wo bi hu se ne nye etu mpon na wo se etwetwa ne nenti e kan se bi ne mu ne mfiri ne nya bi ni Oh. Sentina yes ye nka bebre. Ye beja su ho.
na ɔsi sɛ ɛbɔbɔ ba Mm. amen Amen. ebi a ne wɔn fa mmaa bi ntaage ne na wonim nea ɛyɛ otu kwan kɔyɛ wonim baabi a ɔnenam wonim dekodi a ɔreyusu Mm. ɛna ade no nso woyɛ a baomesi ɔmbɛba abɛsɔ wahwɛ ɔbarima bi a ɔpɛ mmaa biara ɛpo mu anaa ma mu ata na ɔsaman bɛba abɛsɔ wahwɛ na wo deɛ wo ne ne nkɔ wobɛ ade bɛkyi na wode amusie ɛhɔ na wobɛhu sɛ na ɛyɛ amusie wotaa kɔ amusie paa wotie Me say daddy. wotie Me say pa. ɔbarima bi a ɔpɛ mmaa biara ɔhyia saman Mm. ɛnti obi a ɔyɛ bɔne bi ɔsɛ bɔne nsuma Okay. wiase owia wiase there's nothing secret and there's no secret under the sun ɛna ade bi no ɛhintaw onyame asɛm Mm. na yɛ a yɛkuta onyame asɛm nti sɛ hwee hintaw onyame asɛm a yɛ a yɛkuta the word of God what is secret to the word of God Okay. Daddy, me say we oba na be hye. yes Se nka bɛrima so na ɛbɛyɛ yɛ a anka no nso wobɛka sɛ wɔne bɛrima no wɔ biribi yɛ anaa ɔne no wɔ apam bi nti na bɛrima no bɛyɛ saa nana. you say you will find the cause and the source of the phenomenon and this ɔbɛrima na ɛbɛyɛ a then ne ma a ɔbɛyɛ obi anom nsu gɔta mu nsu a mu no sɛ obi sɔre onipa kɛkɛ sɔre kɔ nom gɔta mu nsu ana Okay. na kyerɛ sɛ biribi na ɛma ne kɔyɛ Mm. wade asɛ Mm. nti sɛ ɔyɛ ɔbɛrima o sɛ ɔyɛ ɔbaa o then na ɛma ne kɔyɛ mohwehwɛ you Mm. go to hospital a say doctor no so yare malaria say doctor bɛyɛ lab na wahwɛ neɛ nti a malaria ne bae na wakyerɛ wo anaa meboa Okay. nti a yɛkuta spiritual hospital no we see we don't just talk we find out Mm. before we talk Mm. amen Amen. Odifo ɛdeɛ na wode gyagye ho sɛ sɔfo wei firi nyame is it a number na wokura no nsɛnkyerɛnne a wɔyɛ na sɛ ɛte saa a nyame ntumi mma genuine pastor enya multitude ana. onyame nhyira wo ɛnyɛ onyame na soro ne asase yɛ ne dea Okay. nti wopɛ sɛ wobɛsɛ onyankopɔn sɛ ɔntumi nyɛ ayi kronkron nko a Okay. ɔntumi nyɛ nhyira nko a Mm. ade na ɔbɔ bɔne me na mebɔ sum me na mebɔ hae ɛna mebɔ bɔne Mm. wobɛtumi sɛ onyankopɔn sɛ ade gyina mebɔ bɔne ɔbɔ de yɛ dɛn Mm. Sɛ medi bɔne no. ɛnti na ɛkyɛ sɛ onyame ɔtumi di bɔne na ɔntumi di Mm. nti onyame ɔyɛ bɔnefo ana Dabi. nti sɛ onyame ntumi nyɛ ma ɔsɔfo bi nya nnipa bebree na ɛkyɛ sɛ wopɛ sɛ onyame ɔyɛ limit Mebisa saa Ma- because asɛ Ghana no sɔfoɔ bi a ɔwɔ dɔm bebree biara no yɛtaage ne sɛ sɔfoɔ wei ɔmfiri hefo nyame. ne hefo na ɛtaage Ghanafoɔ yɛ. ghanafoɔ hefo Mm. sɛ yɛwɔ ghanafoɔ papa ne yɛwɔ ghanafoɔ bɔne ɛne yɛwɔ ghanafoɔ motoro modwo Modwofoɔ no. amen Amen. nti saa na wiase yɛwɔ nipa pa nipa bɔne ansa na motoro modwofo Okay. nti obi bɛka sɛ wonom nsa a so nkɔtoo sɛ wonom woatwa bi na ɔno nso atwa bi anka wɔbɛka Mm. Ɛyɛ sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ nyame bɛtumi ablɛse sɔfoɔ bi ama no anya multitude ayɛ asɔre. yes Ebi wɔ Ghana. na ɔblɛso ama woanya multitude yes ɔblɛso no woanya multitude ɔbɛsa akyerɛ obi sɛ ɔno na ɔyɛ wo saa Odiyifoɔ boa ne yɛnte ase. Abusua. Nsɛm no yɛkɔ a na afei yɛkɔ akusa ɔse yɛ sɛ. hena na wayɛ me saa Okay. hena na wayɛ yɛn saa o Mm. onyame ne dɔno na ayɛ me saa ɛnti sɛ onyame na ɛhyira onyankopɔn bɛma obi abɛhu abɛdi adanse sɛ wo ɔno nyankopɔn na ɛhyira na ɛnyɛ wankasa Oh, sɛnea saa adeɛ ne afa a wadanse bebree na manfoɔ di fa ho. yo sɛ na wowɔ ani a wɔde hu ade wowɔ aso a wɔde te asɛm honhom papa wɔ hɔ anaa honhom papa nni hɔ honhom bɔne wɔ hɔ anaa honhom bɔne nni hɔ Ɛwɔ hɔ. ɛnti obi a okuta honhom bɔne obɛhu ano hu Okay. obi a okuta honhom papa nso obɛhu ano hu Mm. ɛnti sɛ bobokyikyi firi nsuom ɔsɛ dɛ adeɛ firi nsuom Bɔmmɔkyikyi bi nso bɛka kyerɛ wo sɛ dɛnkyɛm awu a yɛnyi n'akyi. ɛnti obi a ofiri hɔ na ɔbɛka sɛ adeɛ yɛ ne nnɛ kɔba obi a okuta spirit can see sɛ wei nea ɔyɛ awurade na ɛhyira no abɛɛfo kura to mu sɛ wei ɔyɛ ɔsɔfo bansa Mm.
obi onkuta ho mbɔne koraa onkuta ho papa koraa to mu sɛ wo nea ɔyusu na ɔyusu. Amen. Wɔn a edi adanse de fa alpha hour ho no wokyerɛ sɛ wɔn ne nyinaa na ɛyɛ ade koro nti na wɔn di adanse na na Nea wobɛdɛ ho. odifo nti na mi Sɛ so ohia sika wakɔ wanya sika. Ohia ba wakɔ wanya ba. Wowɔ spirit ne bia wobɛhu nea wo ɛyɛ a wonya aba no. So ne okay wonya sɛ wopɛ yɛforo na wakɔ no wanya yɛforo. Sɛ yɛ nam o sɛ yɛ adwene o pete o pata o then so de ne yɛ sɛ wanya yɛforo. Na wobɛdɛ hu sɛ yɛforo na yɛ akwada papa awurade na ama ba no. Because nsuo ma ba. okay Popɔ ma ba. Ewira ahaban ma ba. Asase ma ba. Lord kwankura ma ba. Gota ma ba. Gota ma ba. Nti wokɔ na obi ama wo ba sɛ yɛ dɛn ba wahwehwɛ. okay Ɔsɔfo bi bae. Oh, papa sɔfo aladura. Me ba mayera nwo wotie. me tie daddy Ɛna yɛyɛ no yɛbɛhwɛ no. Ɔsɔfo so akɔ baabi. Ɔsampa ne yere nwo aladura sɔfo akɔ eduru so kɔgye te ne yere no nyɛ mu ɔwo yi na abofra no twi fam. Ɔnyɛ sɔfo. ɔyɛ sɔfo Ɛnyɛ ba no ohia. Nti wanya ba no onya ba. wɔnya Sɛ ɔketoro wɔ mo wɔ mampa mo sɛ yɛ ba. So pɛ. To wama na no ma no. wama no Wobɛdɛ hu sɛ wɔyɛ nya. okay Aladura no nkasa wɔ honhom papa nkɔkɔ baabi kɔgye to. Saa danger fo gyidi kɔkɔɛ ɛnyɛ honhom papa bia. odifo Gyidi kɔkɔ it's not Christ. Mimi ni wɔn mɛ maame. odifo de asɛm bɛbɔ Me sɛ gyidi kɔkɔ nyɛ Yesu Kristo ɛyɛ bosom. Aladura nakaba grrr makraba o. Wei na sɛ ade a wɔde sɛ obi wɔ kora yɛ ɔkraman nkasa full ɔkraman ne yɛ de n'akyerɛ. Saa aladura gyidi kɔkɔ nya ɛyɛ bosom. mpanyinfoɔ sɛ Gyidi awɔnya asomu yɛ gigigigi ɛyɛ bosom. yɛsɛ kyerɛ mo yɔnko na mentwerɛ ne suban ɛna ɛnoma nso wɔn takra sɛ ne tubom enti odifoɔ sɛnea yɛyɛ na wohu sɛ wei mfiri nyame wei yɛ bosom wei te se na yɛ sɛ ɛnu bi na wo so wowɔ a wode yɛ adwuma no anaa Na me ɛnyɛ wiase na mewɔ. wiase na wo Memfi soro na meba. Wiase ɛna wɔbɛyi me afiri esu mu akɔ han mu. Nti menim ana menim. ɛyɛ sɛ wonim Nti mefi nsuo mu a na mmɛka kyerɛ sɛ nkɔtɔ wɔ nsuo no mu a menim ana menim. wonim Nti ɛfa na mɛte ɛnyɛ hɔ na mewɔ. sɛ woafiri hɔ deɛ nka wo nkɔ ha Na mehu wɔn da. asɛm bi Nti mafiri hɔ a ɛnyɛ wɔn na mene wɔn te. okay Nti asase so menim nipa wɔ asase so ana menim. wonim Nti befi akɔ soro a na wɔka asase so asɛm a mɛka bi ana menka bi. Mɛka sɛ nipa no bi yɛ tietie ebi yɛ tuntum ebi yɛ sɛ ebi sɛ meyɛ dɛ. Menim. Amen. amen na yɛ sɛ wofiri hɔ baabi a ɔmo wɔ no wofiri hɔ na ɛba Anti na wɔyɛ wɔ practice wɔ asase so na menim. okay odifoɔ saa bere afa a ababaawa yi apolisifoɔ akye na wɔn yɛ nhwehwɛmu sɛ ɛkɔpie mu sɛ ade na wɔyɛɛyɛ no ɛyɛ criminal act na wɔyɛɛyɛ enti yɛde ne ɛkɔto mu a ɛbɛyɛ nwanwa. Ɛno deɛ wɔn bɛtuma ayɛ but the spirit behind no wodi ne ho agɔ berebere wobɛwu. ɛyɛ sɛ nea wokan wɔn Ababaa no a wɔakye no no wɔnim na wɔyɛ nneɛma bebree sɛ ɛbɛtia no so wɔbɛbreki no wɔbɛstɔpo no silence no ɛnyɛ adwuma. Wo a wobɛha no wode wo nkwa bɛtwa so. Because it is not of herself. Tumi bi deɛ akyire. Wodi ne ho agorɔ sɛ mobɛbreki no so wakɔma sika wɔatuatua wɔngyeli no wɔnyɛ ne sɛ ɔde ne nkwa di agorɔ. afa awa na Me na meka kyerɛ. Ɔde ne nkwa di agorɔ. Mo ne nso onipa kɛkɛ na ɔgyina hɔ. Ɛnti wabɔ dam oni hweyɛ na ɔkɔfa petro sɛ ɔhye w'asɔre dan. Ɛnti nsoro hwee wommu hwee. Asɔre dan. Na yɛ asɔre dan a nkɔba kɔhyɛ. odifoɔ sɛ yɛatete incident a armed robbers abɔwura asɔre dan mu akɔ akɔsesa instrument ebi abɔwura asɔre dan mu akɔtwitwi ne adeɛ Ɔkɔwie sika. nti sɛ yɛntumi fa nkɔmpɛ wi Yo, armed robber deɛ sɛ onim sɛ ɔsɔfo no wagye sika wobɔ nkurɔfoɔ po wagyegye sika nti ɔbɛgye bi. Nti ɔba no ɔbɛbɛwie a ɔno ba bɛgye bi sɛ ɔnim sɛ nea woyɛ bi. Nti ɔno nso ba bɛfa bi. sɛ ɛno no nso yɛ asɔre dan nti sɛ kurɔmfoɔ tumi nya kokoduro bɔwura asɔre dan mu kɔwie sika deɛ sɛ bɔne bi nkyɛn bɔne bi. Yɛ asɔre dan dɛn na ɔsɔfo no yɛ wɔ hɔ.
nti wọn atra sɛ nso ɔsɔfo no bɔ po tɛ sɛ wɔn nso kɔ no nkɔbɔ no po. Okay. Amen. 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 Na me hɔ a nipa 2-3 te dɛ no ma yɛ bɔ mpa Yesu yɛ gye wɔn okura ɔba hɔ a so wo rɛbɛ ho wo bɛba da yɛ to nipa 2-3 a yɛ gu susu wɔ hɔ na obi abɔ afɔre a wansi nti wa wo ba da kɛse ɛna wonya bi wia po. Ɔbɛba hɔ kwa. Amen. Amen odifo. Wo be ko nipa kra de obedi kra de okra na efe wa hwa obeyi wo de kra de aman na wo wi akrofo abonkrofo fo onu so wo wi anto onu so ba be wi awo. Amen. Amen. Odifo ye mbre na so de nkomo ni si ne kra se me na woka de atwa to ne asi a yes me pacho I say repent. I've told you for the days are evil ne ekoso wi asese sei no wa try to ho say na edi akire all these things shall come. Yenim. One say one to make us a home by obebo mamanie no. People don't understand. Now you cannot understand. A home be obi akuta organ hadi eduma bia mini. Okay. Say ye fofuru e beba ne oba ne adichi an mehu. Oba bebo amanie say waba na oba be ye adwuma. Won so won mraso. Wo tie? Me tie daddy. A home a wodi nsuo fa wo na omugu asase ase o. And a woman ba. I think that Jesus said, there shall arise false Christ. False Christ, when we talk of Christ, Christ, he came in the form of an angel. What they say, from all prophecy, they did not see God face to face. You cannot see God face to face. It's an angel. And then a high buffer, and they are a buffer, but so buffer high. To be as a no nyame say your bofo. And ye will Yakupon bofo, and you will some bofo. Now, no wonder Satan can turn himself into an angel of light. I didn't remember high or bofo or bofo signs or issue. Because spirit in the power now with the man, with a man James friend himself. Okay. And to bofo to me than upon co, to me than any pa, to me than your bar, or to me than a body biara. What I say? And there be no different who high when you say above for high before. Okay. Who could see a Roger and I do a worker say, yes, Roger. So for Roger. Wait, then so for me, Messiano. Would you? Hey, you're different. We have many others. Intino. Okay. Now, Oshu shall be no quarter no home. There's no secret under the sun. And you know, Unima Odi member bad comment. For you need to film that idea. And change on after. Say if you're young Kupuma, Amen. Amen. I was saying and a Burma crime media and come training in our ACA and a prophet Dr. Abednego and a day and common was see a free yamia, a pigeon and a busia, and a meet Nadia Bissau say a how bay and a wunemu, a mania bay and a wukum, so we will be a unam how munam mani mudia busia what's ready. Kingdom of God, a busia, one more the 40 days plus asheso. Now, team no operation. I see, I saw, I conquer. We are saying, what's what I say, I want us all, and a bear man, so was so down also. A man, your telephone, air, but what the kind who did that. And it's one who know, and I said, what conquer the end of that. And now, my dear mamma, 2 will come, oh, Yamebe, oh, when your ship, family, Yamisana, as some affair, Sebusia, Prophet Dr. Abednego, and some more real quietness, and I was so different able to away Yamijuma Busia. The numbers no any good screen as in the can put them as a friend number no. Now, wolf, now wolf, beside say, oh, him program, and him woman drew. Now, that Musuji direction and Abra, na the air hound would differ at me as I know at the amount. Mystery TV as the message of me subscriber to so the Mamayano Wakai, so the bell number count, send a banner upload to the first person. Yawansa Epidican Kamidin at the dark gold macro. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights
of the kingdom of God and his righteousness and administrative justice. Rabboni Supernatural Intervention. Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chinchi a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a weye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Intihwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwoma do achiri Oweku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215. Introdofo Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Enza busia se na me ka cho se adanse no ahya ase gidigidi ewo the Kingdom of God Ministry busia we eya dance maami bi ebedi ya wo kire se abra na wo America wo bo ne bra no na yare etete ne pa na busia sinkahwa America maami ewo nka yare ben na ka doctor for wo entimensa na so di hospital akonia ba na a doctor for no kura entimi ho ade ko deport ya eye no eno ena wo bi di Prophet Dr. Abednego ho dance e de kire na maami be pie mu ewo Ghana ha no ba odi for na se busia enegi sam na dance de se wo san ekoye no ne ho ato no ne nam ne mu ya na ewo bre na no nti wontimi nya kwan kra enko ne nyuma so na me no kasa yi maame no asan asori akọ ne nyuma so a wo ye adwobusia wo de ti adanse na kasa fi maame no na ewi a na se wo betena fa ko a na se wa. Hello papa, good evening o we pa cho ye maame ama ne sister ni de o US no papa me da wase nyame shira me ba Ghana 2 times no me bedru America ha bia na makoda hospital na we ya me ba ye de me bedru ho no me ba na me kwa hospital bi no baka say bibi afimimu atumi afimimu because first na me wo ha no me sorry na maye basa na mani suwa basa me kitade mpa me de kwhye ese me de to ha na me de akoto ba bi foforo nti papa nyame shira December mani su na fresh me no mahu hwe January mahu hwe papa me hu ni amen kan chiro nyame shira bebre ne wa yama me ne mabusua ne ni hwe kanse na sinkoto ne edema na ade aye me wanwa pa na se ayese bi fi ha ba bedru Ghana na bedru ye no na esita ma so mo bodo mu se yemra don na meti so mo bodo no mo se yemra na emeye asori afide me hu ko 40 gram at se abofo me hu bida no mo nya shatare white intimra me ko ho no na afi me suro na me hu ni amenya me ho na ba ko frame nso na me suro na me se no mbeko inti afide me ko ye na mko du ho pe no na o se mumie manu na on fa de ngu manum na me hu ni ma bi efi mi mu ebepie no na mpa me bue manum na afede odi ade no gu manum nti ya kakra na me se me ka chen se bibi ba na o se me yanko nti ho na ode me ko o se mese na me na chi nti me ko ho no me ko ye no na ese ba fu na o se me hye ho nti me ko hye ho pe na o se me nyima me pants na me hu ni ma efi mu aba no no ka chen se we na wo wuye mu a ayare ni na da wo so no tina me sorry pe na afede ma bo pitri me se nti nyema we na wo me yemu a ekutia me no nti papa me hu hwia me kan kiro nya me nhira na de nso a ayem wan say every 2 months bia me wo doctor appointment ya me kwa mo hwe mani su na ya na ebri me no nti doctor ne frɛ me say me mra na mra check up na no kɔhwɛ nti ya mra me kwa ye no koduru ho no omo check me blood pressure bp we na nyema bebre omo say doctor mbisa me say me waduro bi a me no ka ho because nyema mo check me na say se omo hu hwe sa nyema no wo me bad na me so me ni aduro bi a me no ka omo de no ho na nyame na me wa aya me sa nti na ho na afide bori mpo na osere nti papa me da wasi bebre ne wa ya ma me no me hu ni amenka wa ye bebre ma me anka first me sorry a me hu ni amenye ma ye basa nti me ne me ma ne me sister ya da wasi nyame nhira bebre
na de ba ko so sesia ha me ne se mbeso da ye bia no na mahu me ku woda ye na mahu me ku woda ye no aba na so no beda oba so ya so na yire ne me eye so no papa so wu na mahu no da ye me nti mesro ka o mpabom na sesia so ma frɛ me last week say memra na ye broad work no na me ka chemo so mu nya botare na next week e be shemu no na me aba ma obotam na baba nti me ka chro na madawase na se bibi wa kira na waka kira me next week nso makoye broad work no me senya me se makoye broad work no senya me koye yi mani na echi me de no a me koye doctor no say wa hu se nyema different aba me body no musanso na be kwa omo hu hwe ti me dawase nti wote me kaye ma me amannua ne sister me dawase bebre ya me shiro bye bye ye kono man makro ma ye nyi prebu wo kwan so wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na ye kwanko a wodi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a weye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo and na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo Insanwoma do akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi